appliances no ya banish wo twa mukura no de be ha yensi kasam no ntinka be ya won san nwe hu biom hwe kwan foforo a ebetumi aboa Adom Kasee etwaso na mua anya kura wo bi afie no be hu niam bi e kra fiama no na ebe oman mu a ede nyina mahoden edi dwuma na saa niam enye se wona woni bi pe ene beboa wo mu na saa so na abeboa ma adehye no mo bi enye adwuma eye na so wa fie twem no won ma tonton fidie ye ede nyina mahoden edi dwuma no bi wo man mu eni abedi ye pa isan energy commission ne hihye bi a wo ya ahya ebe ma wo mu ahwere wo mu adwuma obia bedi adanse se yenye niam na ye ton no eye papa because atra standard a e wabrochiri a international standard yenye niema no already no a pass international standard dada enti nya niema bone enti ye niema papa boa se obetimi ate ho asi abonten aye sovia obehunu se Ghana fo nyina se niema no mo bande a emoa de ye eya kese ne se sabre ye wo mu ewiase nyina wa hohihia mu wo sikasem mu Ghana ye kɔ IMF na ye kɔ no ebe ye den se ebe employ nipa bio nenti se nipa more than 200,000 ene wo mo employ wo mo no wo be say yi se nipa we nyina dia ye nye den na we benada opepon bosume de toso agiasa ba ko ne mu wa fimpinu ene do no miensa no emu no ranking member ba ko Commons and Energy Committee no ho wo mrahye bedwafie owura Jonjonapo e de nkrata betu dwa wo kire se Ghana aban ne manimu ya enhye ya wo ye se wo mpene e ma adehye no nkofa ne ma bia de anyema hodin de dwuma embo man mu no anka be ya anka ban no entwensan e bia company no use no 1 year e wo se yesesa no na yakofa ne eni 2 years kurao na yakwakofa but ye ne energy commission for enya nhyiamudie true guta no omo ma yete ase ye se ye niema no dodo no aye papa by